ne orientation is different from orientation. Say we see party and yes sana we see party. Na mom the moment I will enter marriage and say we ya wadwen say dear me si pema ade no. Sa na say we ya wo de pe na che say o mind na nya mature for marriage. Okay. Marriage as it say me de ka me wo gidie say ye twa asase wie ansa na nke ya toka. But say na wo nso hu no. Eno ye friend marriage no. Ana me madwini mu no ye toka ma ye ho he aye. E che ni aba be pasa. Eno ye me madwini. Me be say me say apam. Wo so die na wo wutrim. Adwa wo so say na wo dwini. Eno ye friend marriage. Enye ni say okay me de say na me penti me hia wo de. Ana say me de say na me peniti say wo so penisa da bi na say wo mind the marriage is for mature minds. Eti marriage ni say me twitwi me sia no pa, etwitwi me sia no mere. Eye me nipa na makwa ware no say no no spend de baby I will free no yatete ne sai eno ne marriage. You are open minded, you are ready to grow. Enye me twitwi me sia no pa, me twitwi me sia no mere. Eti apam ne adwo say mu nyina mu twitwi me sia ebi a baby me free ba no yatwitwi yes once a day. Ba me ba me beka say dabi adentira twitwi sia no pa, adentira twitwi sia no mere. Eti me be sewo an adult. No be twitwi ne sia no pa ne numera, then you can marry. Eti marriage in a simple terms no. Say na me pe ma de. Say na ye bobo ye niema wo fie. Ye very nitty pa. Ye hye ye niema. De makọ no no so ne fie sa na etia na eno ne marriage. Ye fie a ye wo no ye didi wi a ye nyina ye boaboa nkuku ano na ya wo hurum. Ma de makọ no no sa na ne fie etia na. Ma me nkọhye. Ba me nkase oh ye wo hurum nkuku ma numere. Ebi omu de omu hurum nkuku ma no pa. If you have that mindset, so no, me ko steady ni pano, me ko discover no. Ono no so say, baby, you free banet say, me fear ya wo me no. Me mama me papa, edin komo, me mama ka, nam papa ka, me mama de two nam papa dia. Omutimi argument ya no ma conclude no ma sre no ma da. Baby, aju so free ba no. Ni papa kasa, ni mama nka bi. Papa na betimi a chema gina ya bibia, o wi mama no say okay, wo de waka mate. Me so e ho na me free ba. Eti ma ba ware wo a, wo abusua mu no mama ne papa, eti me ya argument. Me so da bi me ya bema me kasa, me yere nka bi. Na afa me ba ya no me say, "Hey, me ka wo nka bi." Me ka enya argument no me de na me di banini na wo de no et say that is marriage me de ni o me jare no pa jare no mere obi kura jare 3 times a day no jare no pa 50 ni kakra bi obi jare but me pa cho wo so wo de ne te say da bi me jare no pa once a day me wie me be discover na ye wie okay ni ye be ya the day it first na ye discover ya blend it okay and the two shall become one it ye koye naked me koye naked say me see me niema me drew fear me mpaboa na ma wo horo ase e say me mpaboa ye fie de ko wura dem ba wo de da bia wo fie no mo pon ya mo wura mo de mpaboa fie ni gira ewura bedroom ho eti me dia me de bani na say na apam so ye wo mo de say na adwoa mo ye wo mo de na by all means ne ene wo de na mfa eti okay ekwan ba ne ye be fa so a ye be dane dane ye ho eti say impodi to so me enu me hu say wo de na me de na mfa wonti me nhyame Emma obi am ye adult amatena we mu betuchi me say once a day for 25 years betuchi me say twice a day in 25 years afa na maba be wada na say 30 years untimi me say wo worry me within 1 year na men sesa me fa wo de no your mind is not mature for marriage so your mind is mature for marriage ya wo hu say de me si pema de no enye san obi apane de na mom I'm going there to learn to discover my spouse me ko discover me kunu no me ko discover me yere no me hu say ono nso so no ba bia ofiri ba no say no omo bra tan ba no omo sitoto omo de ma tan ba no omo siniema numre bia na omo siniema once a week ba me ba no me ye fia ye won ye siniema na wo de bia 3 times a week e bia siniema jwada ukuwada ne ya but omo so omo siniema once a week memenda no omo kan nyina bomosi afa wo ba wo se daddy ye siniema sa ese wo sini jwada ese wo sini ukuwada ese wo sini wo say baby you senior na afa wo na da ntokwa your mind is not mature for marriage eti wo kwa aware ma menka se ebi a memfa ne se adwa wo baby a wo firi no wo ma me no papa o metena se no ma dwendwene o ma dwene ye beye we no mo nyina afa adwene abom baby a me firi ba no me papa o ya ade a wo ma de heda ma me he wo ye no awie na wo ba ma me ma me so ni problem ene ye me yenu aba be hye tu be expect se enka me be bibia Akosua Aboagye Apam yenye ni say dabi patcho me baby e ba na me ye ma de a eno ansa me ko ebi a wo de wo pene say oh abani okunu ni atena se na akora ye betu
ne din yɛmfa no nti kofi yɛmfa no nti amada bi me deɛ mefrɛ me nua baa mefrɛ me wɔfa mefrɛ me namfonom mefrɛ me maame mefrɛ me papa no mabusa mu sɛ na akola ne din bɛɛ na yɛmfa nto baabi a mefiri no yɛgye abusua adwene ba wo baabi a wofiri ba no wo ne wokunu no wo yere nko ana mofa me ho adwene enti ɛne kyɛ sɛ yɛntimi nware yɛbɛtumi aware ɛberɛ wɔho ne sɛ sɛdeɛ mesi pɛ ma adeɛ no ɛnyɛ saa na me kunu pɛ ne deɛ ɛnyɛ saa na meyere yɛ na de nti yɛnyɛ ne dɛn ɛne yɛayɛ na masan so ate aseɛ sɛ mentimi nhyɛw ma wo nsesa in 1 day mentimi ma wo nsesa in 2 weeks na mmom no mede nyansa bi memu hu sɛ meme deɛ no yɛ bɛta meme deɛ na mede ba no na deɛ yɛ bɛta no nyɛ nhyɛ ɛkwan mɛfa so amu hu sɛ me deɛ no na yɛ papa no sɛ wobɛhu sɛ de mesi bɔ me bra wɔ awareɛ no ase sɛ de mesi si nneɛma 3 times a week na ma fie hɔ ayɛ niti no ɛbɛma wo deɛ no na wɔtwe mmienu a wo sɛ ɛm sɛ meyere deɛ no na wobɛhyɛ asua ɛbɛyɛ wo fɛ sɛdeɛ meyere pɛ sɛ nka yɛ mmienu yɛtena se na nka yɛbɛto akora adia no yɛbɛyɛ biribi a na nka yɛakyerɛ yɛ adwene no ɛyɛ me sɛ no wayi o ba yɛ die a yɛ no mafrɛ me maame no mafrɛ wayi asɛ no no asɛ metɔn me ho dodo ba deɛ memɛyɛ me ho na bɛma me wo deɛ na wo no mɛfa anaasɛ memfa ba bebree no a ne deɛ ne sɛ ɔbɛhyɛ no wɔbɛhyɛ ne kunu no wɔbɛhyɛ ne yere no ɔyɛ adult no wɔbɛyɛ te sɛ deɛ ɔno yɛ dɛ ɔpɛ ɛno na di divorce bebree aba no mɛne nye wɔwareɛ no se ɛna me ho tɔme ɛna me kumi kawo ya no ɔde ato ade wo expect deɛ wo ɛde na wo expect ɛna me yere wo expect deɛ yo because ya na ye ware a ye wura fi so obi free baabi na ɛba wo the orientation na ɛba ɔde ba ne background no ɛyɛ different wo nneɛma sɛ de mesi ho adeɛ obi wo ha afie ne papa wa amoa da ne papa ne nsa nka ne nan nka there was never a time ne papa kɔ huru nkukuom ne ma nyatimi nkukuom bom ɛne wɔ mu mienu abɛhyia so ɔmo ware afei wo expect sɛ wo kunu ɛne wobɛba bɛwu nkɔ sɛ na me da bi fie de yɛ bɛma ɛhuru nkukuom o ba dabi adekyerɛ wo nkukuom adekyerɛ sɛ dabi wontimi nware o saa na mɔmɔ deɛ teɛ okay ɛneɛ ma memfa nyansa through respect so sɛ woyɛ ɔba a wode respect ne ana na bɛma no na wode adane dane ama akyire bɛn na kɔnɔ sɛ wo maame no papa deɛ na ɛyɛ kama no nka wɔmɛfa bi ɛna yɛ bɛma nso obɛtumi afa ɔdɔ so akorɔkorɔ kasa de pampere nso ama ɔbaa na bɛyɛ te sɛ deɛ na ɔno pɛ no no but yɛn mpɛsɛ yɛbɛyɛ saa adwuma no ɔbaa no mpɛsɛ ɔbɛbrɛ ne ho ase na ɔbɛ ana ne kunu no kɔpem sɛ ne kunu no bɛyɛ deɛ ɔno pɛ bɛrima no so mpɛsɛ ɔbɛdɔ ɔbaa no kɔpem sɛ ɔbaa no bɛyɛ deɛ ɔpɛ ba nyame yɛ nyansafoɔ etu read Ephesians chapter 5 wɔkyerɛ sɛ deɛ bɛwura ama deɛ wopɛ na wogye ne sɛyɛ no ɛbɛkɔ bɛrima no akomam ɛbɛkɔ ɔbaa no akomam no bɛrima no ma no respect bɛrima no fɛ ne deɛ ma no treat no like a king ana no ɛbɛduru mmerɛ bi no ɔbaba bɛyɛ sɛ deɛ wusi pɛ ne pɛpɛɛpɛ ɛne ɔbaa no nso dɔ no ma ne feel secure ɛwɔ ne fie da ɔda di kyerɛ ne pampa no ma n'ani nye ɛbɛ kakra sɛ deɛ wusi akorɔkorɔ mu no ɛbɛma no adane ne ho ama ebi a n'ahonidie wɔ fam no watumi ama ahonidie n'aba but the moment abɛs dabi memfa nyame respect no so kɔpem sɛ wɔno bɛyɛ deɛ me pɛ ne deɛ me respect ne da saa na ɛma ne bi ka wo kɔpem sɛ me kunu ɔno wɔ pia no bɛrima no wɔtena abɔnten sansa na abɛware no ɔno wɔpɔ adwuma bi a wɔtena abɔnten ɛne na fofoɔ di nkɔmmɔ ansa na woba wo expect sɛ immediately we are not saying sɛ we make changes but it takes patience abotrɛ na nipa na betimi abɛdane ne ho abɛyɛ deɛ wo pɛ no wobɛtimi de true respect ne ama no anya ɛna bɛrima no so betimi true pampere because adwa bɛrima bi a wɔ pampaw na wɔn mu ani gye wɔ validate wɔn wo feel secure sɛ wo yɛ ade ama no a kyɛ sɛ deɛ wɔpɛ bi a wɔanhyɛ a wobɛyɛ saa na ɔbaa bi nso respect bɛrima na wɔ ana no na wɔ treat no like a king wɔ ne fie hɔ wɔn huru nkukuo mu da wɔn hu sɛ ne papa kora huru nkukuo mu da but wɔn hu sɛ nkukuo mu horo no ma wɔn ani gye no wɔn sɛ ɛnam sɛ wɔnya deɛ wɔpɛ nti nyame akyerɛ yɛ the pathway a wotumi de enter ɔbaa ne bɛrima akoma mu ɛma wo nya deɛ wɔpɛ ba yɛsi yɛn pɛ no nipa ne nya deɛ me panwie ansa na mabɛyɛ deɛ hia no ba yɛyɛ deɛ hia ansa na yɛyɛ deɛ fata deɛ hia no sɛ fa respect ne ana no ɛfa ma bɛrima no even though he is not doing what you want fa ɔdɔ no ne pampere ne anigyeɛ no fa ma ɔbaa no even though she is not doing what you want na ɛnumu no ɛna deɛ wo pɛ no ɛbɛma God bi ɛwɔ hɔ nteteɛ bi ɛnyɛ adeɛ bi odi firi baabi ɔba na ɛnyɛ no yɛtumi abubu na pɛ no na wo deɛ na ɛyɛ better no no ababa bɛfa efisɛ nneɛma nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ wo deɛ ne da yɛ ɛbra wodi nyansa ne wɔdɔ ɛne anidie ka wo tie nyɛ ne saa ebetumi abo fi sɛ ɔnyɛ deɛ mepɛ ɛma me ɛnyɛ deɛ mepɛ no wɔyɛ ɛna me yiri wɔ ne huni ɛna me kunu wɔtena bɔnten ɔyɛ adeɛ a wɔn mama maneɛ no ɛyɛ baabi a wɔfiri ne nteteɛ no wɔnyɛ adeɛ kora nka nkyerɛ obi da
It you don't expect to say immediately. Oba be dane ne ho et say abosoma ko kire e de ama. Na mom nyame nim how to get what you want through the respect and the honor no. Et say wo de wade be to form man who say sa de we ye wo fa. Wo so de ani gie aba be ye. Na mom no wo hu ye na e wo hi. Opo ye na wa mafie no a. Ono so tena na bonten dada kora nsa na wo ba. Et na wo hi. Oba be to me ha. Oba betom na de wo pɛ wo nya da afi kwa na enu abonten se na wotena 3 hours a e ba be kɔ 10 hours e de wo makora wo pa ye de wo pa sesa na makɔ saa na oba no nso saa na tie etubo se ai enu onini huni etu so wo no na wo ye ne basa wo ye ne basa he e bedu me kora be ma no kɔma na so apake ne ma na ware na gu but ka ye be fa nyankopɔn akwa so the respect and the honor and the pampering and the love no and things will come together. Because when you start doing the show, you say, "Say me si penadie no." Say na tie. Ma me nko hye se de me dofo no susu e penadie. Na ye dane ye ho, e ma ye ho a, enke beboa ama wade agina. Me ka de ase wo bia nkran say. Me nim ba bia wo a wo tie me, e bia bibia to. Me sre wo, wo besu osu na mo wo yansan so de bi mo ate. Okay. Me nim say o boyfriend bi na agya wo, girlfriend bi na agya wo, wo kunu bi na agya wo, wiri bi na agya wo. Wonse wonum bi na asori etia wo wadwuma yefo bi na asori etia wana wo boss bi na asori etia wana de ya wo maami bi wonua bi na asori etia wo mepa cho se wodo nyame na ne bota ye nti ne wafre wo a onyame nyansa ano odi efi se esum ni ho a kane aba wo behu yete hayi se kane awura ha kane se kane wa ha kane nem enyera but me yenum kane no na ha yenye sum sa ha yesum na kane pie wa wo hu kane no eti nyame wa ye kane it will basum or penetrate through darkness. Nyame ye kanea. It won't who nani monyam. This is sumba. And sum the ye a high to me pie. It is your famu na ye sumu, but a numan and yami monyam. Because what fem because a sumna what moon and paba a sumna at the abasabrino. A honey yami be pie. Heartbreak in abasabrino. Betrayal na abasabri. Yeah. Disappointment in abasabri. Disrespect in abasabri. And limitebi obi ebu na abasabri. E yesum. Okay. Nanka obe tam dia ato nyame nsam a obe penetrate through the darkness. Oh, the kania beto so. Ama what the enemy meant for your evil. Obe working all out for your good. Me say wo nkran, the ato no men kan said that form. The ato na heartbreak no ya. Me di na akofa ne ba ofie no oni wukuna da na ya. Oh, men kan sa nye ya. Wadamfo na obo aye ma ye fa na adwuma na wakotwitwa wo nenti ama wo yeyi wadie no ya. Men kan che wo say, me ka che wo say easy na me boa. Wo assistant pastor. Wo boss of opinion na what is of opinion ne o yere ada no na nka wo dia koma papa na nka esum so of opinion ba wo te ya no so of opinion ne o yere ada me pa cho me underestimate wo pain no ma me na wo de ne te na wo di wakoma mu ne wadwene mu nyina ne akoma fan eta na chi na wo boa no wo pese wo di na ma me na cha tro de ato so na ya pam wo firifie ho no me nka nche wo said that from Obi kacha wo said that for man nipa bo. I'm not saying say easy. Adwuma mu no obi akwakodi hu konkonsa wo bra woni se de wo ye ne ye no. Eya. Men kancha wo said de wo fa mu no. Eda fam kra. Wo kunu wakonya side chicken to wonfa wonye hwe. Men kancha wo say enye ya. Eya pa. Wo yire na afa ya ho akire wo nka wo hia ne moa. Na wo se wo gya wo no. Me ka se enye ya. Na enye ya. Na mo mesra wo say memfa mma obi anka wo de manyame maame a. Every so no say yemfa ye dadwe ne ye hawo nyina nto no every say what me pato wo anyame bia wadwene wo hu se wo kru na anwene wo hu anyame gene wo se wo yire e na anwene wo hu anyame gene wo se wo maame anansa wo papa wo nuanom e na anwene wo hu anyame wadwene wo hu wo bia wadwene wo na ni ku hu na nka wo betam saa darkness ne de amano a enka ne kan ye bi be hyire ya fam but etere bi a ebasa no yemfa mano na ya nkasa ya tena ho na ya plane ene misuma ye bi atia ne ka ene misuma breki mema hat ene misuma breki e ma hat ene misuma nne nokura bi ene misuma mfa nkoma papa nya adwuma da bi wa ma otamfo na nya afi kura na adwuma na yire hu na ye ne yie na nhye no afi kura na papa ye ne koso an na ye na nhye no okay menye de na ade no ebebo se de be ya memma osefo ni nya ne ya wo pe eno na me pa kire ema osefo ni nya de wo pe opese wo ye beta wodi ya wo fa koma nyame no nsa wo yare fa kwato ne nsem Jesus came to heal the broken hearted onyame oba wo no na timi sa akoma yare fa koma no nsa wo yare wate fa betrayal no koma no nsa wo yare fa disappointment no koma no nsa wo yare fa koma no onyame nkoa na ade bitu wa eya wa ujitum sa ade a etumi eya disrespect eya betrayal eya disappointment eya sikaya ebewie eya wa ujitum sa ade we die eya me bitter experience sa ade we ye da me we mfida nyame nkoa na ude sa ade ne mano a
otimi ma ebire bi so na waka say eye se saade ne to eye se saade ne to me emfa ho ne yawo ah de bre wo nyina no me secret na make kire wo ade bi ato wa eya ti asem na make no unfair treatment bi a obi di treaty wo ahyew pa ahyew aye wo ya wo kunu bi ogya wo ya yakofa wadamfo wo yire bi onu wadamfo dae ye oba bi a wo free mu wonua bi ofiri mu maame bi ofiri mu wadamfo pa kochicha wo nanti nipa bi a wo ye ne papa wo de boni tua wo kan se wotimi nya akokoduro di komanyame na wa anya beta na wotimi di nipa ne boni che no you are not better wo di a che no a okay I'm telling you mark it on the wall onyame wo de manu a che no ebere bi beso amo aka kire wade say meda wase sa wo man sa de we to okay sabra na to wo ne de na ya eti wo nka da bi wo beka sa nye onyame na mema biblical example okay onyame na wo de sa de ne ma na sa de na ya no a time is coming wo be san kokoto dwa anim na wa sa da na se yes o ma sa de ne ba meda wase sa wo ma ye betray me okay meda wase sa wo ma ye di me ho konkonsa meda wase sa wo ma ye disrespect me meda wase sa cheating we by meda wase sa betray nyame nko an etimi ma saade no wutimi san beda na se wo ho a prophetess I'm telling you wo beda na se wo ho say nkrofo na asore ne bianka be ka so wo ye odi if you say Potiphar yere etwatro eto Joseph so yes e be yedi ne koto prison e ko wi ase da ye so kirikiri mu ye be ye ne prime minister nokre ekomo beba wonu na nyame di nyansama no e ma ne preserve wo mu ne nuano mu e wo ahokyere mu no na omo baaye yes wo mo si omo pa na chewo si munyai yes e ba sa yes e ba sa ti na mo dwene se mo ye me bone no na nyame di be ye said ye be ya me preserve mo life ama eti na nyame ma me di kan wa e fi se nka mo anyimi ama me pie wo Egypt a kene aduane e ho ye di nka mo na kom de o ai e ono a nyame nko na timi ye ne sa nyame nko na heartbreak bi ana no hye ebre bi beso am look back na wasa ko to do anim na wada na se wo heartbreak no nyame nko na timi na mom so amfa amanya me dia heartbreak na bebubu so amfa amanya me dia heartbreak ni be mo aye better so amfa amanya me dia heartbreak ni be ma dwembone aba wutim so amfa amanya me dia any heartbreak na be mo ato ape wa bra ko be sei wutimi fa nche ba wo de man na say rade de me nua ye eye me ya na so me de mawo de me kuna ye me eye me ya de me yina ye me eye me ya de me dwuma ye fo ye eye me ya de me boss ye eye me ya de me maame ye eye me ya de me papa ye but me de mawo samyare okay heal me na me ntimi mfa nche na me nyim odo be fa healing process nim enye dako ebre bia wo kaya wo besu okay ebre bia wo kaya wo be dia wo but the time is coming obe kai na obe sere the same issue no be sa kai asa sere na wo wi a wasa kokoto de anima sa da na se wo ho awrade enti Joseph o da nyame asese e de ne koto prison because e ho na na doma chede bi pie o da nyame ase se ne nuanom yi ne ma ye bitue ne de ne to amenem ene de ne wa famu a eye wo se wo abrabo abawie ye wona ka kire wo eye wo abrabo ahyase yes eye wo niti ahyase eye wo nyansa ahyase nyame ye ho adwuma ke saade na tuwe eye wo nyansa ahyase eno amanka wagimi eno amanka wonim nipa da bi na ye wo se nipa no wo pe wasem ama tana na wadwene ye wo eno amanka wonim so no wonam ho nya adwembone wo ni tiri nyame be bie woni be ma wo nyansa eno amanka wo hunu nyansa yes ka goso agimi be koso aye na yi be koso aye myopic si saade no amase ba be se we ba be ye wi na nka wo de be ma nyame a wow fama nyame ono kwafo nyame me se ebre bi beso obekokoto dwa anim erade me da wasese wo ma be ma ni jame me da wasese wo ma wo ba ni jame me da wasese wo ma wo mu betray me me da wasese wo ma wo mu di me ho konkonsa me da wasese adwuma we ebo me da wase efise eno ne ma me hunu nyansa eno ne ma me hunu adwene wo nipa ni tirim na ka be de hu adwene wo ni tirim ka be de hu ne mreye e bai na ma wo nyansa na wo de wanam asisi ye na wa hyehyɛ wo da akye ye amwa hyehyɛ wo da akye ye onema hwegua na hu ne hyehyɛ sa okay ba wan fa amanyame a sa de no ebe mu wodi yawo okay ya na still obo asan na adwembone kura so asa ba wuti na pressure aba afa nipa na ka honkoro na nipa na wu dabi me dabi me nwoshi ne so ma ne ntena se ntena se awade ma ne kwatenten na won hu wani monyam monyam ah
na wanka so obeto pono wo atamfo anim na watamfo wu abede wato pono o say I will set a table before you in the presence of your enemies, the doubters, the naysayers, the gossips, the betrayers. Woman wo gather woman together because as I see a top no the false witnesses. The false witnesses. Adansi crew move wo nyina. Gather all of them. Don't wish them dead. Debi. Na so wo hudi, wo mu wo mbede hudi nyame ye. Erade mama tamfo kwatenten. Na wo to me pono a, wo modi wo mani ahwese, nanso wo ye hu hwe nyi. What the enemy meant for your evil. Enne onyame e de baba be ye wo hu adwuma. See January we know new year resolution niam bia na wo so beye who set goals be vision be for yourself na nam say one for pragmatic measures in place inti as a wutim baby a wutim one na wo kan say afeni kwa wiye no na wo 20,000 Ghana cedis wo account mu one na wo kan say afeni kwa wiye no na wato asase one na wo kan say afeni kwa wiye no wato foundation one na kan say afeni kwa wiye na you have gone back to school what's Akosua school one na wo kan one now can say feeling query and mpratwe no wajai one now can say feeling query na woni nyankopon relationship no e more intense oba pompaye more obesu nyame asem more oba kwasore more obeye nyame adwuma more one now can say oba brabo papa eniem de wudi bisi woni so na me bisa say Akosi say 2025 and so ade hu na wudi si woni so me pacho Akosi say who can say we read 10 books and say na afena kwawie me pacho we read o Facebook na wi ana sika na wo se wo de tu akwakota asase me pacho wanya say who can say we respect wo kunu no me pacho efie what say who can say we do wo yere no me pacho ete say who can say wo mana wo tietia mu bebrebe wo bu ma was at the same what before time na wo kan say 2025 there wo ma obu mfu basa no me pacho Akosi say krono na aka say wajae no Akosi say enkrofo wonsem konkonsa no apam na menua bia wutie me na wudie na wusi wujae no me pacho konkonsa attitude no Akosi say adwumaden na wo kan say Akosi nyese bia mempese me ne me yire bedawo na senti bia free na seba no eya na no odin anam say oh ebia na ye yare ade ba ko sese wote ase ne se be ma na nyamede na ma wona na so ba na nyamede na ma wo no etule bia obenya de na defect bi wo mu na ohaw bi wo hu siesie se be ye fa Yesu Kristo sie awrade na je nkwa wo siesie yen eti wonya ware wo ba na bi kra senti bi wo no ho a se free na motuom se free na se no hu kwa be fa so a wo be boa no mento no ntwene na me se wo ba na wo yi na sote wo se da bi adentina me de me hu se de besi aka nam so oh why wo dia enti esai a esai ma wo epro ma wo enti o do kwan so obia de bia me kasa observe kunu observe wo yire na hu ne ekwan e fa so kasa because time ni tone e important yes e bia na kasa basa e na sento da bi enye ne sa ye wo kwan e fa so kanu wo betimi de na pie akotena ba bi modidi awie waka medo unim se medo pa ena mepe wasem wo ye media menso me ye wodia ena mepese me kon do ena mepese da bia nso me ni wo hyem na mum ade bi tete me ma sabi okura na me ben wo a etimi ma me ho dwodwo etimi pese ye mienu nyina no ye hu de ye be ye fi se ekoyie ma wa ekoyie ama me eti se ni se na me hu to hyanse efri nkamfo wo hyanse ma ne hu se de wo ye wo hyanse ma ne hu se enye se bia wo ka de egu nanim ase na emom no de ato no nipadua na yes asa wo na ato wo eti bu pese ye ni yie oba bi ka kye me ni kurumpa adware ontwitwi ne se enimre oba onware ne namu fi no de aba beda ho ne ho sent won nanum basa eti edru numre a no obesu no ma chese body na da ho no kura no body na chese body ne nya akọ no emfifra tew na de o bi a waware wo so won pa dware sesai waware won pa numre dware sesai wo ye bema wo ye oba waware woni ni pai kompam wo se wo kwa adwuma no pa wo dware no pa no wakwa adwuma efifra te wo moto mu ba bia senta ba wo ho wodidi garlic ni ade ahyehyem gobe wo se su nyina ye red na wo bedru nu menti wo sekeka wo twitwie wo betwitwi wo sini wo dware na wo dware kura yama wo na wo de deodorant bia fo wo moto mu
na wape body splash bi dia egu ho yesa wo night perfumes wo ho na wo die gu ho ma ho ye sham eti wo akora wo ye ma ho ana hede se wo ankasa wo ye ma ho ana hede se nye wo krumpo na wo ye ma no enya wo mpo na wo ankasa wo ye ma na hede wo nipadua no enyame asore dan wo eti wo ese wo di nini ese wo di wo nipadua nini nyame nipadua kwa bi ye wo de ma ye no wo de ma ese ye hweso yie wo se ese se wo timi chichi na wo numu ye sham eti na se wo nchichi usia na wo se nya yare na se wo se ka kire wo se wa ye mabro eti na se wo nipadua no wo nyare a ebedrum ebi na ebon eti Sompa FM ye woni ma bebre wo ho ama ema ne mema no ama ye sex life no aseye emu ba ko ya honidie wo mawuremu fi wo nase fi wo ba ya na de beda mattress Sompa na wo edura na dwa na wo prepare na na sa wo prepare no eti apart from say one notice bi say bia wo kunu sent wo nanum anasa wo yire sent wo nanum te no na ye den ma so be kisi no aya no betimi de na kɔ ayere sabia ye say halitosis ni ade na fane se nipa o ye wo dia wo ono na nyankopɔn de na wo se mu be ye nipa ba akɔ and the two shall become one eka oba na aka ni kunu eka ni kuru aka oba no ɛna wo so bre wo ho asem ye mmoa wo sa wo ye be ma bre wo ho asem ye mmoa wo ye oba bre wo ho asem ye mmoa wo na jai se me de sa na metie mi jare no pa mi nware biem ena mi nyusu deodorant enimrem unyi dwumedie no nso ayo abusuana nso ye mo akwa ababio esan do ba pakese so na yedi kan yi wa prase enei Aboagye ye enti na wotwe se ne no nyade a ubehia ne Mọ́borọ Asem wo sa bre biu eno nkyere sa ayira na mmom ye kan cho se eno no it is bottled in Sompa Rhapsody nom enti anu wa hye no nso enti bre a uhunu se yede ko wankrata no mu nsam na sie na yakra wo Ghana Today so no sabre no na Professor Safuadu ene wo ba pa Akosua Aboagye betena se wo Sompa Rhapsody no mu enti de ehye wo so a ema wa asam no ye mọbọ no ya na de abasa apa na so counselors no ebe domosuko e de amawo nanso de ye wo mu no transition na ye transition afiri aha na ye wura foforo no mu se de ye firi Apam Dadaa no mu a ne ye wura foforo no mu sa pepepe ne nyina no tworo kronkron na mu a make say time for bre na so enti emfa ho ne say ye Sompa Rhapsody still time no e wo mu emfa ho ne say ye forgotten country still time no e wo ho a make say aduana tenase na wotenase sa eti se de aduane sipono so ye nom ho nkwan enti yenko ne yenkodi time ho nkomo ehunu de ntia baabia nam bia uhia time oba pa akwa aba meje so medofo na time heba ene ne Dr. Tafiri Jedro na wode aba wiase nyina aje atomo no ehoboko de ehoboko ayaresa nko a ye na ye boa amani pedua atoba ha nokre ani pedua agija no se de onyankopon bo ni pedua na kwa no sa na odi nimde ni nyansa hye doctor na o Tafiri wusu agima mu no eno na de ye adwuma nti asomdwe wo ho pa time no de ye aye nim no ayese obi moto so wona wonim ye nyame no wansom na anyahwe na ye aye nim no de ye besom na da enterprise na je say ye benunum time no da wa say ununum time no voice do once am on truth no enokre remember my oya guy just the time na your time me de say o mi suasua wo just me de mi di wara mo ji eno ho asem no no enti time no ya boso aboso ina ye nim no nim no wobi mfa bi da de ntia enuro no doso na nso tam de ahotoso wo ho a ene kwanse ye firi na nsa wanom bi ewie bere ne yobre medasi papa pa so ma yakwanya wi dane de nyina edu kwada se ya na Sompa ye ba besum oman no every time heba center yen asuye na se de menu aba ma odi ka kan no obi wo ho no ma no wonte ye nka dade a na me kire wo se ye time heba Mr. Time ni TIME bomodia se obeji doctor na na Tafiri wusu agima number yi na bibini a wopusu ahoma no na ye beje ofeso kama 0244 417 669 0244 417 669 number would they just give us a call baby I will be a ye beje ofeso ne no edidwa kama Time heba mixture, time HH heba
mixture ne capsules enuro yi eba adwuma yi pa enu nti se na awie wutie ya kyese wa yinsura de meka nyina ne se time herbal mixture no etu achidi ase ama nipadua na fa ne ntuma pa efra wo nunu makọ nipadua nim entritiri na mu atoato na mu besane na nipadua na sori waka na ye na dwuma sede se na efata enu nti ye kanfo ma wo se entra ho ma achidi enka wonto ho ansa malaria mo awa na ntontum na bu ye de obeka wo obi be se woni na wo so be hu anse bibi de age wo se pe eyan wo de malaria mo awa no bacteria na kwetire nipadua nim enu nti ne ye kanfo ye adredi ama wo se ema yare mfa wonto ho mubu nko na obi benya wa ne firi yare nipadua no wanko ama efiri yare enu nti manipa dasani nyawo enti ne se no time herbal mixture isan se nipadua ne ye nadwuma de eye de ya yare beba na yebo ye ho ba ye free yare ho no na ye the time herbal mixture e na yebo ye ho ba enu nti no apomudi mapade a na ye TIME e was edepa spelling no akwa bi na exam so yes time na so na teacher ni so spelling time wo jo tire TIM no na aka yi no obusa asa aka bibi bonkai by your time na just a brand ye dey aso enti bomodi aso oborua drug store pharmacy shop herbal shop bi a also per time herbal mixture eno na ye dey to echidi ase eni kasema ma ye dro ni dance so ne seminu abema enya se wa yare nko anu anum ye adru no kre nya se wa test malaria na aka se ya chudi aba meso ntimi ko peta madru there be du bradua hini ne flowers na ha bai no nyankopon boy wo ponimu no kwaye no mu de no eno na doctor de aye bibidro krogen no kre na wo de aye adru se ye no mani padua no enti wonim enu bra na wo mu no eboa yen e ma yetimi didi ye wonse ma hyehyɛ pa o girl na ye girl no kre ma hyehyɛ afro no na hwa baba we ntina se wonu mato a wonom time no a wan hwa wo bedi udi adi foforo de aka adi foforo de se no ne ya se wo didi dodo akwa wo yebo what is that na se wo yebo just wo techire mana toso wo didi ye na wo didi ye na nipadua ne hyehye na esa abo ho ba efri ntontom ho esa se ntontom ne kawa wonim da ntontom be kawo enti aka wa wie no still enam se nipadua na ye na dwuma wie enti no ebo ho ba efri achidie ho enti yesi entwen manyare wansa nonumbi anopa awia enwumre fire wo dada duro sade be ya ebo wo mani padua na hyehye ye no na ebo ho ba efri achidie ho mini abema yedro ne de yensasi ye boka se yedro ne yedro esayare yedro ne yedro etu atridi ase enu nti na yemfa ye ho ntete na for the past 15 good years yeda so awo Ghana ha eni wiase nyina ne yaji yatomu se edro no efri ponimu ampa enti je doctor number 0244 417 669 0244 417 669 wo de freye keke ba bia wo bia beje ofeso eni kasam ni so obi wo so opendo so poatu wo de ko kai shi drug links shops akese bia wo ho bia bowra ho wo so per time herbal mixture ye be yi bi e de amaw ana se wo pay depo a Accra has ye wo so tube agbeve herbal hospital ne top wa pepepe wo de the number ne betu dwa wo frame a me drive na ma pagya ndro no e de abrel yen hwe time HH mixture and the capsules doctor wie no se yen ne etu atiri di ase ama ne ntontom hu ya na odwane obi onom time bia ntontom hu na se hey ni padua we me nkoka ne da because me ka no a misi wo hu sa na mabo fazo bia kura maso nti me ka na maka moja bone enti wo hwedin no se da bi yen fa time HH mixture and the capsules mra na wo de wona e hwe Facebook live wona o hwe ye no de wo hwe se the package ni city yes ye din ni ye honam se yenya sefe ye fekeke ne mum ye di tu yare ase enti HH mixture ne the capsules no eye adwuma ba ko pe enti sa wonum ne mixture e ha wonum ne capsules e bo adwuma kro enti wonum capsules anom capsules na beko wonum mixture so anom mixture no na akobi beka se menum capsules ne there be eye adwuma kro edro no just say aye ne ba ko to paye ene ye ba ko ensuo se me hwe ma baba we otie se onum ensuo na beka se bia nti obanum to paye ne pe opede odi ensuo benum na chese e konti aye ne easy e de ama obi a na obi beka se de na eye e bo ma jonso mu yawo no akọ infection na betre ni padua ni mu ama wo jonso a na wo jonso no be ma mu ye wo ya na jonso ne be sinasini no
ya ye ne say ye yi say infections na fio sa se nwe maka time HH no ma hu se ema no pepa enkanka no wo mo ye twa bra no ema no nti madi ho adanse a kire mema no sa ade amma pe bia no na bibi wom nti se mema nso fom sanete sa boa mema nso anya agro matedua na gina so kama ma wokobo adwuma yie nti won se oba no ma esiesie ahemfie ho no de age niema no na be ma no so afro se wo be ma mu nti wonu mta ma HH Mr. wa ma ko homa kra ye mvi o ase ye to ye nyum de ma because why ye de sene fata enu ti na ko pebi no mema ma na isisiu mi no be ma so obi timi ka se ase magigi na dia wantimi anya hwe na wo tena ho ma oba agigi wadi na sesei kononum HH Mr. and the capsules na enye nipadua ni modwuma na enye infections bia emfa so ba sa ye ngigi wuni ye ngigi wuni mo piafo next week me brought of it amen na wo musa tofe kolo time ba tofe it is 0244 417 669 0244 417 669 yedro ni yedro etu yare ase ye kamfo de ama so ko pebito na wo num nu ho da ye dura onyame nsa wom efra wusuo doctor anko titi se obi nkyere mi o ene wo sua na ase ba ko anhu ahaba bi amfa nka ho da bi we die efrifie enti bo mode aso be pebi enti se nkran ha no pese me ya me de brewa wo da gi number ya me de ema we metuka na me de abrewo 0247 13 19 40 0247 13 19 40 me obi beka say bi okọ kai hia bia no no wo fom se de ye ton wo kai hia drug lanes no saa na ye de be ma wadaka ye ho kra wo fom kra sene ho enti bo mode aso be frɛ number yi wona e bi pharmacy shop obi a wo frɛ a ye de bebro fefefe so time aduro no obi wo ho a eni kwan se wono mbia na da bio apart from abofra wonya mfie du mienu ko won so wonya 12 years wo kode a wo ho kwan se onum ye nuru ni bi afen so wonyima oba wa fa afuro ni kwa se onum bi oba a o ma abofra no fo ni kwa se onum bi na se wonyim na wo manofo na wonya mfie from 12 years kwa you are qualified sanzi ye nuru na mrewafo ne kokorafo agi atu omo hodin ye pa omo se na no so na ba ya papa na osikoku mahama wo de ye ka wanom time he ba papa no hodin o wa kukodro so de kai no wanom time wow ho asem wa no ba pa mo ma me fa don ba no tu dwa bio 0244 417 669 0244 417 669 so pese me am de brewa 0247 13 19 40 medas nyame wonhira papa apa abusuya time heba wonum aboboa no ne yekoye no enti aduro we fibuboa bia hia bi mentena se enyare ansa mayen test hu se wonya malaria na mom se wonya bisi wo pono so a se atie bia no ayaresa no chapo enekuta wo unu wabusua nyina abre bia wo ho eden ya obetimi akọ onwuma so hyana nso Mọ́borọ́ Asem so ni ene ya wada da se ne ebiri we ye mu no enya de a wohia Mọ́borọ́ Asem sei na mo obehia no a obehia na anopa wo ma wa ha obema wache eno ye Sompa Rhapsody no so bra professor Osafuadu wono eba enwoma mu a wabobe pa eba nyamesum mu a wogina mu se franka afi eba asetena mu afutuo ne akwankyere mu a eno nso na boboa no ne da na we nyina aye kan no won se mpanin se ntaso nkonnante wone de nyame ahira no eba kasa mu bibia mu a oba pa Akosua agwa Aboagye ene de ebrewo Apam na osen ka mama body no okay odi nyame ahira no Akosua ago Aboagye Akosua ahira Akosua one no ene de somo enti wo Mọ́borọ́ Asem no ya nanka we no agye pa ni nyina no Mọ́borọ́ Asem no wo Sompa Rhapsody no enti ebi kura na wo be se wakun ho pen na wu na wangu die nti a wukun wo ho no
ne de nti a wangu no ene nyina mu nkomo ye fa no wo hwa na wo nso afi na apese okokun ho a no watie bi ansa obeku a waku ho hia pa aha wo de tie wie ebekura a wo bese wo no wo pese wo fa aduro wa fra wie tie sompara so de ni wie ansa na wa ko fa aduro no aha na untie nwie no na abehu se na wenya wonderful. The mind will change. Wonderful. Nti sanete. Na enu free ho na fe awia bere no mu ho no. Sa bere yi mu a ansa na professor Kwamna Abochi betena se no. De na nka ade tie Mọ́borọ̀ Asem no. Eno na oba pa abna Ruthie. Ede Sompa Delight. Waka cho say wo so kane ade ato entertainment no. Yes. De ntie du ba bia na industry no. Obawura mu kura na oyem hyehyew no aha wo so kane ato won sa de papa nso de kane ada so aye abone ntimi nkọ ho enti eno mu na won bedo asukọ nkomo ekoso entertainment no se ba ya hofa ye nkasa ene empo ye didie mu na se a creative impact and ma twen asa obeka se de be ya ebenya nsunsanso papa bi waka otwi mu e wa brabo so ampa enene Sompa Delight enti e free bosumi de toso de duasa 30th March e kro no me kire joda e bai donko ekosi no me ensa no ene ye Sompa Delight no ampa wonderful wo wie ya na Professor Kwamna Abochi e de for God and country no atwa so enti ya no wa hye no so enti dwumadie ni nyina no se de 2026 ye share obo no eno ene didi so say dabo apie na ne ma esa so no well packaged wonderful yes well garnished embedded wonderful enveloped baba ye uyi enti Sompa no e de akatua papa ene nam na ni nyina mu nso no ene gisem ne say ka bi ma menka bi ye nkonyaw bi akwanya wo ma say wonso betimi afra bem na wa ba be kire wa adwen enti ansa na ye bekro no ye firi baabi ne ye kɔ baabi eda jeri bio mic no ye firi baabi ne ye kɔ baabi enti ya na how pa wo ya setena mu no de friend say transition no ye firi baabi a ye wura baabi no obo hu se pi ayira na metie mo pa firi bra mo wie kase ebo no enso na nsan de ase mo ma bio ye ka kire wansan ye ko ampa se ye de ko Rhapsody no ye to mo nkra what ase enti se udi su ye a obon se wo so transition kama yes from baby to baby ti ye ko obon se no nyina e ko fefe na che se ebere no nsu kutaw e da kwa ba enia boss nyame adumo so e da me ase nyame hu ye mobo yo Sompa Delight Sompa Rhapsody ene emu Mọ́borọ̀ Asem said ye bo so eche se dasene ya eye eda ukuada se ya no so obebie wa fidie no sa bere yi mu a na ya abna routine wo ha sa enye Mọ́borọ̀ Asem no nti eho no ye mfra meka se na nka ma asem bi me pese me de kirem na nka mo program na discuss ya me dabi no ebeba kura emra Rhapsody no mu anopa no sa eho na ha no wo enti miwura Sompa Mọ́borọ̀ Asem bra efrase baabi aboa kwa koduru ene baabi asesie masanso ahohoro ho de ahyetoam atua no de akwakosi store mu a obi a betumi atode akọ baabi a no wo hwe baabi a ye free ni baabi a ya ba beduri sade emusi twa asa no de na mo hwe free timamufo ho ewo dwumade enum no mo nsaka ne saa na de eba enso de na wo mo hwe ni mu yo papa me dasi ye chia etiefo na so se na obisa no ye de ahyetom obi abetimi ato unse asama insight bi a ne se Mọ́borọ̀ Asem no enu na mu apai mu a upgrade no okay enu apai mu upgrade na upgrade nti chese abano amugu ye no afifi sa pepe afifi ye no so asan anyina apai nkwata sa pepe wala se wa utie Mọ́borọ̀ impo wa utie for one day krampo
unse unya nimdie bi unya nyansa bi di tutim ansama na edi hu yedi hu komo no bibi twa wasuma wankasa ade ni wura wo ma unse etwe wo ma aba betie to aso na ne aka che etiefo ne se na aka no ya woro de ahye tom okay na me disi so se mu apa me no upgrade yan hwe nim Sompa Rhapsody okay de deba ye hwe de Mọ́borọ Nsachaya edi eba manfo abrabom impo ye wie show ni krampo ebi mutimi frɛ later eni ade ye hwe Nsachaya de aba manfo abrabom a eni yesi dabi eti saade a eni yesi se yetimi pegem okay yetimi pegem ema yenya na kwa mienu bi a baako ebetufu pa se oda mpɔkyire bim ohanya manie bima yema baako en tackle sa aspect no okay en fa ho sane emra nipa ena mefutu nsem ena nyame asem eni nimdia eni nyansa yede be ma yetiefo no en fa sa fa ho die no embre won okay ena Sompa Rhapsody no na to hwe ne ase yete sa de a yensan ma aspect bi so a ede eni gie enso ebebre etiefo enijie in the sense enijie ewo kwampa so agudie ho asem enijie ho asem aye entertainment no ne aye awon tanti no entertainment na enijie ho ade ya aye awon tan ehunu untanti no eno ho sa aspect no ene de ba enti na make say apai mienu a efri baby baako na apai mienu pato what you say enti no etiefo sania Mọ́borọ mu so ye mu a mutie e ma feedback radio so ye ma kwan say etiefo enfra feedback amode man any after ye wie show ni kura nkomo amu ni di we chire eno e ma ya we show mu say asese brinya ye de chance mo etiefo no correct ene se sa de ne ye mpai ade ni mu mienu nembra sa pepepe ne fa aspect baako impɔkyire ne amane esa Mọ́borọ nsɛm etete ye ne bia ye solve we kyire ne ade no ye hu se dabi afei di esase ye pegem enti se me babia matie waduri no me mo obi ate ase pa etese de ode yaafo akwa ya asabia na dokota afiri na hu ne yare no wagye na to ho sa no wo wiase akwa ma ne nnura ne ho beto no sa sabe ena doctor ji oto sa ne ho surgery no ai ni apapa yi ne ma ne ni asa case o sori anu aso wan wode no sa ne aba no then tia me pese ye hunu sa de ni kita impact ni se eye ye free baby baako ene ya pai mu mienu na Sompa Rhapsody ene Sompa Delight nyano ekita one particular thing said in such a sunku bi eba okay the impact bi eba Sompa Rhapsody the impact eba Sompa Delight the impact eba entertainment ekita impact entertainment edi nimdie bre adasa entertainment ebi woni woni ma bia na ka oni akata ho nti wo industry num na woni afira kura woni betebra sa pepe nti entertainment mu mano a na eba no sa pepe eliti uya nyuntuni sini twafo ana sini twani mo se uya sports person okay obobo utrumika uya die ban bibia eye entertainment edi enigide die babia sa homa ho aka ho sa pepe tie ana ne kura no uya celebrity ya sani ehu celebrity uya bia o man amanfo ni mu pa wagide uya yisini otunyom o de bia amanfo ni mu bia uya social media influencer sanko for you na Sompa Delight eba ma special offer bi mamu okay Sompa Delight ebe di nkoma kozi u se nipa etimi begidi ewo man ni mu a ebu on maskat mi ba ne nsem ni ade o hunu de real obe hihye na life mpo ye be wi ni se celebrity pana na bra boy say Sompa Delight ba be bie ni woni ma bi wu the light be to so sa pepe enti wan kasa o celebrity na o ye no eso be ba mfa so de ama wo unya celebrity ahwe ni botom okay
yes ɛna ɛnya agorɔ saa wow enti wa woda mpɔkyerɛm amane bi ɔhaw bi awaresɛm usikasɛm adwumasɛm neatie biara abrabɔmu kɔnana kukuhwi aseɛ Sompa Rhapsody Sompa Rhapsody Sompa Rhapsody Jerry Sompa yes Rhapsody no say yede be ma free o as yede be check kwa because all per cancellor sika obetua no free se open na me be free we say Sompa de bia no ye ma ye tie for the quality ɛne yɛ to bonsa de wakan safo bi nso da ha eyi ano kyesa Sompa de ne bo ade nkura mo de ma free mpra he na wa wutie mo kɔhwɛ wo sen wo sen doctor ho sɛ won kai da kro ana wonye bi da Sompa ne Unilever Ghana wo maka bo mu sɛ nyame de kyɛn abosome de ɛtɔ so adu no nwɔtwe memene da memene nkonna bra Watermelon Street ya so house number 21 na wone sen doctor meshia wow sɛ bibia wo hia wo sen ho wow fabra mfa kapre nka ho de hia ne so beba etuamu saa afira no pako ese nwunu bejo that's right asa me go view enti Friday me go view professional dentist wa ha experts ya won betu fo de enti a wo sen ya green ne ba ase de enti a edu ba bia na etutuo de enti edu ba bia na emu tutu no ne nyina won be ma ho akwankyere de enti a wuntime nsere emaye hu se na bribia asam no nke esa o sere bis unu tia na esanse eshintina ashoke osin okre enso onu nso enua na ashoke osin wo hia dentist ni pa mobo very necessary Sompa ene Unilever Ghana say nyame de kyenya Saturday 28th March fira no pakosi anwumere no bono mo hwesen ntibra na behia wo mo aben e wo sen ayarehwem na se wo sen ho yare a wo madoma boa wo ama ho ato untu akapre wow enti applaudise wow enti enya nwanwa se edin ye Sompa wow ha isan se som no papa no ampa afia ye ko wonhye wachina ebeba won so na wachina ne mbe kasapa bra Mọ́borọ́ Asem no baaye de wo mo afade wo mo nya ne sa bre asan apaye nkwata bre won no de wo mo hwe animu nti ayese de ye be kan budget na ebusa se budget die na mususu se wo mo mfamra aha sa pepe nti da china ye wo ye tiefu de du maye mana bo kan so china mi aduma du de du ye baba aboboa no ye hu mo afia ye ko mema etiefo ni na so ate se edwumade ne ye pai mu mienu ena ye nje hwe because ko councilor ho krampo se bi sika obedo no sa ka betu ya councilor na nkasa nye ye kura no wo ma wo ne ho no you see that councilor you have to pay then we na sika ni na saba aha no ye de makwa sa because erade de ayeden amakwa into it is two strong people spiritually strong for no mo baba ye den baba tina wo sanim de ni nyina nso wo mo to na boarding o nso wo mo de ma de Christ we ye pepepe into ya na etiefo ni na momo so ayeden akoso na ho na o mentie keke ma ensiesie akoma no apam obi wa ha o tie asem keke mo na ye tiefo waka mate meslo mo tiefo wirefrefo omonso nyame mpe wo masem yes let it work on your heart now it will bring a good impact so ye tiefo yefo tiefo ne yefo ni na aboa yes eno na me de beja me tiefo mo nyame wonhira mo ye ko na professor Kwamna Bochi ene for God and country edom no aba abesombo asom nyame e de aka ho ente abusua ye de wapem ne nyame nka ho Endpoint Homeopathic Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathic Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fe ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wo dofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint